Sepa umre no adaje au koswade maya haya Adom TV Badwam Jumedi midi efia amankwa tamaklo na me will give us for ewa ha no said ye boy sisi mu ho ban no nso age na fe to me abo wa hina age na dwadada me mo ache mo akwa bebe me na bia boko de Dr. Kwabi so ho ye Dr. ho ye pa de nyame ase wadaro ma ye hwe nu ewa adwama so ayo enti enenso nyame aye adom yakodi Easter na ba se nkwa we mu na ahoden wo ho ana nyame ne de aseda ma no nanso ya na ye yankase abrabọ ne niam bi ye enti ma yade bitime kire ye minimo bi a afimu ni nyina won yare onko hospital nanso da bia nkwa woni mu ahoden wo ho a otimi ye nadwuma woni mimiye no nso de bia acha bosomi bia na o se ekọ hospital ne ekọje ayarehwe de mpese ote ase ne se abrabọ bia wo bọ ni nuane bia wudie ni nuro bia onum ko mu no eno timi ye factor sanse se nuro ni bi boa no a na akofa problems de abro eze kidney yade a ekoso tete ngofo enyina no on se kidney no eno na nuro bia ni nsuo bia bibi ekoni pedua no so ne so eje se ye adwuma na boro so a na ne kala na esesa nti wanga sa wo na odwonso ani kala na esesa ani ade kakra wo na ase atata ne niam bia no akwa akoye sa test ni bia hwe bia na o kidney no na ye nya problems nti mesra wa menkaso obi aduru a wo kwoto anom no enye nanso eya me prescribe aduru mo wansa no wato anom aho na ye nuru a ye ton yi de ehunze obi beka se na haha manuro de ba kopa ne ese nuru be te se nwotwe tie na hye ne nso se enura eyen haha manuro no a eben ye no baako etimi sa yade be te se ahanu ne akire ebia woni munya research ye ntina ya na da bia no enkofo bi kasa na nso ka bi saa na tie enye saa na tie mesra wa enti wo to give us nuro no a make sure say oba bia akọ ye ne se de ese nom ne sa ebeboa na asa oyade ye nuro no obi antimi nya bi mfa mfrem sanse ye nuro na ye authentic ye original ya esayade ankasa wa wanom give us a dura obetimi adi ho adanse se ansa oyade no ebia na wa anom se de ese nom no ana se de o se ese ye efa duro no ho no wanye mesre wa enti se wutie me ne se bia wato give us ye GC capsules ana se ne mixture no ebi ye no boa etu infection ase no GC mixture no ene ne capsules no se nete mixture ne capsules no so ewo ho wudu drugstore abenya bia to enum ne mienu nyina ebom Food and Drugs Authority ena agiato monti ene enum ne mienu ebom infection bi ebetu ase dumre bi awo dwonso ana wanyenyem wanim obre yeteka mu tu kwa kokuma se yeduru ba bia oso obi asi kwadwonso na wo nkwa awo tete untimi nsibi adan ya wo kwa akogina ho ne ka no kura betu agyawo enso ka ne sha ase ese etu ana dwonso na mo na ho wo de no eye problem pa wa anhwe akire kwan a e de ohaw bebrew bi wa wo dwonso a emu apa mienu nti wudwene se wo be wo ntafo ente sa infection no ene de sa ha wo nyina da eba eti kwa drugstore pharmacy shop ene chemical shop bia ne koto give us GC capsules ene ne mixture ebo ama ene mema oba asabi mpreduasa wase kwan no eso no etimi ma oye secondary virgin na mesra wa ba bia enya infection ahodo no efiri no ebemben yen ye adwuma ewo enclosed areas a nipa dodo no aba honum bie ekọ agya so ekọ ba bia egu nsuo ni ade no infection ni bi eta wo hopa wanso ntade a wo hye no enso etimi ma infection tena wo so che wo mo hye cotton entade ene dwopo ni ade support ani ade no wo mo infection no rate ni ya na ewo form sene wo no mu a ehye boxers ni ade ye nylon a eno de heat gina mutan bia wosi na taade koro no nso a wonfa hata wiem sane panto sane dwopo sane en supporter wonfa hata wiem na wode asensan dem wanti awiamo so na nka wode oye ne saa pa nka bia fa ayon to so na wo hyew kakra mrem woni adaje wode ayon no kwa akoto so wosi ya anopa enumre obetam ade ahye infection wo so a ebekoso atena so kope give us GC capsules na mixture ne bitonom na emwo ebesiesie obu onum na ya ase ya kutu wo ne ho hwea enye ye dumre bia bonso ono ankasa wote so ankasa Mr. Kope give us GC capsules na mixture ne bitonom na emwo nsiesie yeton drugstore pharmacy shop and chemical shop bia frame it was 0543 222470 so kokotonko a frene nche okwan be fa so abenom no na nsiesio na give us about miss chance so eye dru ba ko a eno so box ne ti say ya na nso eno de
entontom eda ho ya draw entontom kase bi a wodi ewuo ya na kyese na ni nyina ye ko ene woda ho na kyese de epese ya kyere ne se entontom aya aboabone a so kawa ebetimi de ohawa bre wanye loki enya duro papa bi ze givers Herbal Mr. Duro anoma ebetimi ekumo na tie na hye nso se nyame bo ade no ode bibi adua nipadua no mu aye fe no immune system na sa immune system no ede be na eye immune system no ena eya sojafo ewo nipadua no mu a wo mo kon editia eye yadewa ene ohaw biada eba onipadua no eso eno nti de metimi aka nam de akere wa ene se immune system no organs ahodo enan ena ema sa immune system no etimi egina ho no mo nti sa organs we ni nyina wo nipadua no na se entimi enya adwuma eyia na kyese wono ma hoodene no etimi abafom nti sa niema nan yi a eboa ema aduane a wudie no eye mu adwuma ensu a wonom no eje ho adwuma na ekoniti ayade bi eba onipadua no emu no sa hoodene no ekofom a ene problem ene de abrewo eno nti ena Dr. Solomon Kwabi any give us adwumakuo ya kan bo makwa akofa eye give us about Mr. Ediaba ebe boost immune system nam asojafo no benya ahoden asode no mo adi akon enya asojafo mo kroma atututuo kum krofo no sa asojafo na woni padua no emu no eno mo asem na meka sa asojafo woni padua no mu a wo mo ko aditi ayade bia na on se immune system na ahoden wo mu a se yade bi kura fa skin no mu akoni padua no mu a enya de se benya akwanya akoro Mr. Okope givers Herbal Mr. Duro bi na tonom ebebo asiesie ebemu anya ahoden wo beda asode anya ahoden na so immune system so kofom anhwehwemu e kire se wuntimi nidi api atete wuntimi da duane kura na okon ene ya baako afi enna nso wuntimi enna da bia na so moja eso ate enti ade bi ekowuo mu na aba bekra mesre wa Kope givers Herbal Mr. Duro bi na tonom ebebo akon e de atia malaria typhoid fever betu ase e de amawo na afenzo John Disenso asode edietia ya ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia uto wi afre 0543 222470 enei ya adwuma mienu ne miensan kura na ya pe ho a ezi ehunu ya asenem kotrobanche amanfo de bo nwumadi awuo kura woni biu na de tena na yade nkyerɛw na tena fie ebebo no nkona no pa na wada ye nyane waze na me honam na de masa ufie wura betu wobetu sanse ontimi nkwaya adwuma no wanya sika de aba betu adanka enne kuroma woni fie wura na to nsa didie nso bosome so anasa daka so na wantua wobetu saa bere no ohu anu omunimuna Mr. Okope givers Herbal Mr. Duro na tonom ya ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop ya woto afre 0543 222470 mesanso kita givers P capsules any givers cool capsules and no say na tie bema waso no sisi say wotena se na osode na o problem okotena agya na so bema ne se wuntimi enye ohu ye ntam nsode enko a ebi anuani bi a wadie na atimu yam na anu ada me ko nsuta bonkure na kire se Easter ye agigum honum na mango aba me ko hwibi pa nti kire se amaniema esane sa nti ebi awode wo no mpe aduane a fiber wo muo enti da bia tim no de anu adene no a aye samsam no a ye de bra wa anu wadie na wani gye ho eno nso emmoa ema uyam ensane ema ahonto enti no ankasa mu asisisi Mr. Okope give us P capsules ne cool capsules ibito say na cool capsules no etie na P capsules no nso say na etie eboa mema edi wo makagina mu ema wo nso mema sem etimi koyie dumire bia na obema no bra wa bre ne wadwendwen dudu enti no ejimi nsode na nya dwuma meso eba ne sa ede oha bebre na ba fie ye nuanom ma nim bi oho no masabe wo mu ntimi nka nkere osanze onim se ena anu ada na ne kunu no oye adwuma na ne mpena no bo adwuma ena problem wo yaba obi wa wonka obi wonso obebie na nunu aka cha ose na ena anu de wa ntimi an wo so me yie eba ne sa wankasa na wo sa ohunu se bibi eye atochema ewoni paduanum Kope givers cool capsules na tonom ebeboa ebeyi ntin mu amaman ne fin bi afiri ho wo kasa na pampan wo chede bia wutiri power num givers cool capsules ebeboa ebeyi uyema hokuro ni paduano emu na P capsules no so afechi se na ne me no te ye ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia wo to afre yen 054 3222470 0543 222470 na ye fa nipa adwumam still mese wa ye pe receptionist ewo eye sakumo no any area ho ba bi na wote a obetimi anya adwuma accountant nso ye pebi ya eno nso obetimi afre 0543 222470 ni nyina ewo sprinters ne sa areas no enyina da eho na wote a ebetimi abo afre 0543 222470
70 nyame nken na yawo yada say give us Herbal center na yete won ka no te ba bia adwuma bia wa na wa rush akọ tam e bia wo chance bi ombo mpa ye wo 31st yi new year resolution e ka ho opportunity ni fa number na free osu benya akwanya ewo mu